Hallelujah. Odafo onyankopon shraw. Onyame ye okese. Onyame nti a wahye mu no mbie kwan fantu bibia kwan nda. Say nyame a wafre yen wama ye kwan sie mfre no aba eja. Odafo say nyame hwe yen kwan say yede ye hu nyina bebo afore ede ama no. Yede ye hu bo afore say de bia foforo nso ne yate no efi ono Awurade nche ne betimi aka kire omo. Nipa dodo na eyira etetie hu na mane. Na so nyame agya me ne wo wasase so say yengyina mu emfama afoforo. Onyame no kwafo eda wase ene nso de yenkwa kye. Yempa ibo nyina ne se kosora ma yehu onyam ene o kese. Yemfa nche wani onyam wo Yesu Kristo wodimu. Yebompa yese Awurade sidia Awurade yekoma ene yekra e prehwehwe wo no. Yeso se benye yekra ma yen. Fa show din konkro ni onyam. Ewo Jesus Christ wodimu ne abompa ye. Amen. Odofo ma akwaba na de ba oti asese ndwumedi Yesu. Ene ebe hwa kinkan sem le fiasomafo nyuma 19 nchichemu eduonu miansa edikosi eduasa baako. Odofo ye nyina ye kai na wachi na wohwe etwemu ni ye capital ni esuafo nkai no ho asem se de omugu fiase ema onyame suma ne bofo eba beji wo mo. Nansa na saasem no esi no ye kai se Yohane eni Petro musa bubueni bi yare. Na bubueni na yaresa no ede nsem bebre baaye. Sadusifo Farisifo ene omo akeka ho esori tia esuafo. Nanso the more mo kasa no muso nipa dom no nso sense na dodo na ba bechi Kristo din edi. Entini baaye ne say omo wo ne nsem omo anka bibia amfa edin hu biem kasa amfa hu. Nanso mo koswara adofo nom ebra Peter nom ebe fie ebebo amane woni a esi nyina ayaresa ne nyame asem aba ahwode nso no omu nyina de adwene kro ebompaye na Bible no yesi ase ewo verse 31 ne se bia no mu gina no ho nyina woso ye nyame tumi ne na hoden ba omo so odofo se nyame tumi ne na hoden eba obi so a nipa no on remain sedia otie nemomu no oye nipa foforo kra ne ye nyina sesa na monto nyina sesa ne kasa ye enyina esesa ebe se Homhom no eba oba be Kenya ye nipadua ewo ama nipadua atena se nyankwa odofo onyame eja ya sase so se yen yebe susudua yebe enyinemu na nemsifo na nemsini anase yen yaye na nemsifo na ne nipa ehwehwe wonyame ho no se de ono Yesu beda ne ho adi ma ye hu onyankopon suban no sa na ohwe se won kronkron ne si yemu a ye beda Kristo so edi edi achirama san enso ne yeka ena enso ne yeye odofo se nyankopon ama ne hu kronkron betena yemu no ye ka kasa foforo no na nye na ewie ye no no etwa se yeso aba sa Homhom na aba na eba edi adanse se on kronkron ti yemu no abotre eniche ye kan sa bojo chere obi hye webufuo chana nso o hye ho so enyeme bebre ena ya twerɛ no mo aba yeso no ebi yese ye hye ye ho so odofo Kristo Yesu ba bebre ne ho ase yenso osisi ye baako ne ye bompa ya ye baako ne ye boni din a eno na be ma wiase nyine ho se ye ne chidefo ampa odofo etwa se de ahom kronkron be esuafo no so a
ɔmo sesaeɛ no, yɛn nso atwa sɛ yɛsesa. Sɛ mpo obi ebu abɔmfi a, obi kae ɛnnora sɛdeɛ na wɔteɛ mpo a, nea woyɛ wɔ Awurade mu no, ebedi adanseɛ sɛ wɔyɛ nipa foforɔ. Ɔdɔfo Bible sɛ baabi a ɔmo gyina bɔ mpaeɛ na ɛhɔ wosoeɛ. Egyidifo yɛn nso yɛhyiam sɛ yɛbɔ mpaeɛ a nneɛma te sɛn. Yɛnhyɛ dɛ ɛho Nyame abasa. Bɛhu sɛ nipa baako ɛna ohunu adeɛ ɛwɔ yɛn nyinaa yɛ mu. Nanso adom akyɛdeɛ no dɔɔso bebree. Ɔdɔfoɔ, yɛnsrɛ Nyame nkronkron sɛ ɛnnɛ ɔmbɛsra yɛn. Ɔmbɛsra yɛn na ɔnyɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne. Na adom akyɛdeɛ ahodoɔ adeda wɔ yɛn mu no, ɛnyane. Yɛntumi fa nyɛ adwuma no. Nokorɛ mu ahoɔden nso sɛdeɛ Peter no mu ɛyɛeɛ no. Onyankopɔn nhyira wo na ɔntom wo. Onyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ. Onyame ntrɛ w'ahyeɛ mu. Ɔmbue kwan fa nto baabi a kwan da. Mpatwɔ kyɛ asɛm no na ma foforɔ nso mba mbɛhu Kristo. Nea ɔnni anidasoɔ nyɛ anidasoɔ. Nea ɛwɔ anidasoɔ nso ɛnya ka akɔ Yesu din mu.